ɛsiane sɛ ɛnam Kɔmfoɔ Anɔkye so na ɛnyaa Asen abusua nti, Asenfoɔ dodoɔ no ara yɛ a na wɔnom akɔmfoɔ. Na yɛkasa akɔm a, ɛnyɛ akɔm ne akɔm. Akɔm ne deɛ wabeneɛ a wɔyɛ nsɛnkyerɛnee. Akokoɔduro, Asenfoɔ mfa nyɛ hwee. Wɔnom wɔ akokoɔduro ankasa. Nkabɔmu wɔ nanom Asenfoɔ mu paa. Asenfoɔ mmarima ware a, mmaa taa de wɔn yɛ nkoa. Ae, mmarima a wɔtu tena mmaa so no, dodoɔ no ara yɛ Asenfoɔ. Asenfoɔ mmaa nso, ɛyɛ a wɔnom nyini kyɛ ansa na wɔnom aware. Asenfoɔ mmarima, sɛbe, sɛbe aburu, wɔnom di twɛpaa. Yareɛ biara a ɛyɛ wo, sɛ ɛyɛ stroke, wo pressure wɔ soro, wowɔ diabetes, dwonsɔ mu yareɛ, kidney problem, heart problem, infertility in men and women, wowɔ spinal cord problem, woba Abotare clinic a, ɛyɛ wo last stop. Ɔhene Yeradwoa Aprɛ bi ne me din. Aprɛ bi Waves, Nyame nkɔso nhyira mo sɛ mogu so hwɛ yɛ dwumadie a meredie. Ɛnɛ yɛrehwɛ Asen abusua, Aseneɛ abusua. Menim sɛ meka Asen abusua yi, wokaakae biribi mmoa? Aane, ɛyɛ abusua a ɛnam Kɔmfoanɔkye, Obiri Kɔmfoanɔkye, Adaama, ɛnam ne so na yɛnyaa saa abusua no. Ma menka ho abakɔsɛm kakra bi nkyerɛ wo. Kɔmfoanɔkye nyaa mfeɛ dunwɔtwe na ɔhyɛ aseɛ yɛɛ ne nsɛnkyerɛnee. Ne nsɛnkyerɛnee a ɛdi kan yɛ sɛ na ɔne n'ayɔnkonom mmarimaa a wɔnom asi so atipɛnsoɔ, wɔnom redi agorɔ wɔ abɔnten hɔ ara, na na wɔnom adi agorɔ akyɛ na n'anamfonom no reka sɛ ɛkɔm de wɔn nti wɔn rekɔ fie akɔpɛ biribi adi. Ɛhɔ ara na Kɔmfoanɔkye ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Dabi, mma wɔnnkɔ baabiara. Na aduane bɛn na wɔn pɛ sɛ wɔdi? Wɔrekɔ fie deɛ, wɔnkɔ fie nkɔfa ayowa, kyɛnsee, adeɛ a wɔpɛ sɛ wɔdidi mu no, kɔ na kɔfa bra. Ampa ara, mmarimaa yi kɔe efie kɔfaa obiara de kyɛnsee anaa n'adeɛ a ɔpɛ sɛ ɔdidi mu, ɔkɔ kɔfa de baeɛ. Na wɔbɛduruiɛ na Kɔmfoanɔkye ka kyerɛɛ wɔn sɛ, aduane a obiara pɛ sɛ ɔdie, ne kɔn dɔ sɛ ɔdie no, wɔnwene saa aduane no wɔ ne tirim, mma no nka mpue n'ano o, wɔnwene wɔ ne tirim, na ɔnkata n'ani. Onipa korɔ no nso, n'ayowa asi n'anim o, ne kyɛnsee o, sɛ nso ne komiti o, asi n'anim. Ampa, ɔmaa wɔn nyinaa kataa wɔn ani na obiara redwene aduane a saa berɛ no wɔnya a wɔbɛdie. Ɛnneɛ deɛ ɔdwene abunabunu ne mankaa fufuo, deɛ ɔdwene aprɛprɛnsa, deɛ ɔdwene ɛtɔ, deɛ ɔdwene bɔɔdeɛ apɛsie ne koobie, obiara aduane a ɔdwene wɔ ne tiri mu no, wakata n'ani. Ɛyɛ kakra na akɔmfoɔ no te sɛ mommue mo ani. Wɔbuee wɔn ani no, na obiara aduane, deɛ ɔdweneeɛ sɛ ɛwɔ ne tiri mu a ɔpɛ sɛ ɔdie, na obiara deɛ gu ne kyɛnsee anaa n'ayowaa mu a ɔrebɛdie. Ɛna Kɔmfoanɔkye maa wɔnom diiɛ. Ampa ara wɔnom dii aduane yi. Enti ɛfiri saa berɛ no na wɔnom hunu sɛ saa abɛɛmaa Obiri Kɔmfoanɔkye yi, biribi wɔ ne mu. Ɛno nti firi hɔnom na mpanimfoɔ ne ɔmanfoɔ adwene reba ne so. Enti saa nsɛnkyerɛnne yi akyi, da koro bi wɔnom wɔ hɔnom a, ɛno nso ɔne ne mmarima yi ara, ne mmarima anamfofoɔ yi ara, na ɔsomaa baako sɛ ɔnkɔ ɛɛ asuo no agya. Wonim sɛ Kɔmfo Anɔkye so deɛ wonka nyi Awukugua mfiri me hɔ na ɔfire. Wɔnom nkɔ asuo no ho hɔnom, na mma mmienu wɔ hɔ, wɔnkɔ nkɔfa wɔnom mmrɛ no. Ampaniampa ara, abarimaa a wɔne no nam no, wɔhuu sɛ ɔwɔ yere, ɔnwareeɛ. Ɛyɛ dɛn na ne mma nso, wɔnom annye kyim, ɛno ara ne sɛ nipa korɔ tu teneeɛ na ɔkɔeɛ. Ampa ara, ɔkɔduruiɛ na akwadaa abaayaa ne abarimaa, ɔbaa no na ɔwɔ mfie nan ɛna na barima no wɔ mfie nsia, ɛna ɔsɔɔ wɔnom nsa de wɔnom brɛɛ Kɔmfoanɔkye. Ɛna Kɔmfoanɔkye de wɔnom kɔɔ fie. Na wɔn nyinaa teɛ, Wo ne hwan kɔbisa? Nti wɔnom tete ara na mmɛmma, abaayaa yi ne abarimaa yi, wɔnom anyini aduru wɔn mpanin mfie so a wɔaso awadeɛ. Yɛnkɔ nkɔhwɛ a, anuafoɔ yi mmienu na akɔ akɔwadeɛ. Obiara ammɔ wa. Ɛno nti wɔnom tete hɔ ara. Afei awadeɛ no akyi na awoɔ hyɛ aseɛ sɛ ɛreba na wɔnom rewoɔ. Ɛno nti saa awoɔ yi a wɔwoeɛ ne mma yi na agya kuro mu hɔfoɔ ne nnipa a atwa hɔ ahyia reka sɛ ɔbaa baako n'asene mu mma, ɔbaa baako n'asene mu mma. Na ɛsɛ ɔbaa baako asene mu mma sɛ wɔn anuafoɔ na wɔnom awareɛ yi o na wɔnom nso rewoɔ yi. Nti ɔbaa baako asene mu mma, asene mu mma. na ɛnam soɔ ma yɛbɛnya Asen abusua. Enti Asen abusua no deɛ yɛ anuafoɔ a Komfo-Anokye Adaama na ɛnam wɔnom soɔ yɛ a saa abusua yi baeɛ. Na wɔnom akyeneboa nie, Apan ne Asen. Ɛno nti a na yɛtaa paa wɔnom mmrane sɛ, Apan Dankwa, na hefa na wokura yi? Yɛ a m'ani da w'anim a mereba yi. Kyerɛ sɛ wopaa wɔnom mmrane saa, Asen kɔtɔberɛ, ɛnneɛ yɛpaa wɔnom mmrane deɛ wonim biara fa ka ho. Na wɔnom piesie ankasa yɛ Amakom hene Akosa Yiadom. Ɛna ne mmaanu yɛ Dompo-ase hene Gyakye Boadum. Ɛna ne mansa yɛ Mfante Nyankomase hene Otsibo Darko. Sɛ woate da a, ɔno na ɛyɛ Asen abusua no wɔnom mansa. Abusua, adehyeɛ no deɛ bebree ebi ka ho. Na obi bɛbisa sɛ, Nananom Asenfoɔ, sɛn na wɔnom si teɛ? Yɛnhwɛ wɔn suban no bi. Abusua, Nananom Asenfoɔ suban, Ɛsiane sɛ ɛnam kɔmfoanɔkye so na ɛnya Asen abusua nti, Asenfoɔ dodoɔ no ara yɛ a na wɔnom akɔmfoɔ. Aane. Menkaa sɛ akorɔmfoɔ, mese akɔmfoɔ. Aane. Na yɛka sɛ akɔm a, ɛnyɛ akɔm ne akɔm. Akɔm ne deɛ wabeneɛ a wɔyɛ nsɛnkyerɛnee. Asenni a wɔkɔm deɛ mepakyɛw ɛnye no kyim. Waben paa. Ɛna afei Asenfoɔ wonim sɛ yɛwɔ Ɔbirikɔmfoɔ Anɔkye Adaworoma ɛna ɔbɛboa Asante ma yɛdii ɛyɛ Ntim Gyakari ɛne ne nkorɔfoɔ so nkunim. Ɛno nti boa a wɔde boa Asante no na ɛnam Kɔmfoɔ Anɔkye so yɛdii nkunim nti Asante yɛnsi Kɔmfoɔ Anɔkye fam. Ɛno nti Asenfoɔ wɔnom nso wɔ diberɛ wɔ Asante ha paa. Asenni yi a wɔrekɔ wɔrekɔmoɔ no, maka kyerɛ wo sɛ waben ne ho yie. Akokoɔduro, Asenfoɔ mfa nyɛ hwee. Wɔnom wɔ akokoɔduro ankasa. Na boasetɔ nso deɛ wɔn a, hmm, nananom Asenfoɔ. Ɛsiane wɔnom akyeneboɔ a ɛyɛ apan no nti, nkabɔmu wɔ wɔnom afa dodo. Ɛno nti na mpanin ka asɛm bi sɛ, Takyitanaa se, som ma mensom na ɛmaa abusua yereyɛ. Ɛno nti wɔnom boaboa wɔnom ho wɔn ho, wɔboaboa wɔn ho wɔn ho. Ɛna mo ara moahunu aboa kɔtɔ sɛdeɛ ne su ne ne ban si teɛ. Wɔnom boaboa wɔn ho wɔn ho na wɔsɔsɔ wɔnom wɔn ho nsa, deɛ ɛpia wo, deɛ yɛtwe wo aba abɛka yɛn ho ne ade. Nkabɔmu wɔ nanom asenfoɔ mu paa. Wonim sɛ asenfoɔ wɔnom ntaa mfa wɔnom nsɛm nto abɔnten. Nhu. Wɔnka wɔnom asɛm basaabasaa. Enti sɛ asenfoɔ paa sɛ wɔnom nua bi adi bɔne ne wɔnom bɛyi no ama korakorakorakora ɛndeɛ wonte bi. Wɔnom katakata wɔnom ho wɔn ho so. Enti asenfoɔ asɛm ntaa mpie. Ɛ, nipa korɔ, wɔn nua no ɔkum nipa koraa a, ɛnyɛ adeɛ a wɔnom bɛyi no to da. Asenfoɔ mmarima ware a, mmaa taa de wɔn yɛ nkoa. Sɛ nti ne sɛn? Wɔn de wɔn ho nyinaa ma mmaa no, nti na mmaa no nso afa wɔn nnommum. Enti hɛ, woka sɛ wɔmpra, ɔbɛpra. Woka sɛ da ha, ɔbɛda. Woka sɛ ka banku, ɔbɛka. Ɛnha no koraa, wɔresom ne yere, ɔnni ho haw korakorakorakora. Na sɛdeɛ wɔsi brɛ wɔn ho aseɛ na mmaa fa wɔn nnommum, wɔn yɛ ɔsomfo na mmaa no fa wɔn nnommum nti, ɛyɛ a na wɔn adeɛ baako pɛ na wɔhwehwɛ o, sɛ ɛduru anadwo a, mmaa no bɛma wɔn akɔ wɔn kurom, baabi a wɔfiri baeɛ. Mpakyɛw, so woate aseɛ? Ahaa. Ɛno nko ara ne deɛ adeɛ a asen barima ɔhwehwɛ de afiri ɔbaa hɔ. Ɛno nti, sɛ woka sɛ wɔmpra na ɛduru anadwo, wobɛma no akɔ ne kurom akɔ akɔhwɛ ne nkyi a, Awurade, ɔnni problem koraa. Ɛmfa ne ho sɛ ɔkita sika na wo sɛ ɔmfa mma wo, wɔde bɛma wo. Agyapadeɛ koraa na wo sɛ ɔmfa mma wo na ɔnkɔ nkɔhwɛ ne kurom a, ɛyɛ kookoofoɔ koraa ɔde bɛma wo na wasan akɔ akɔyɛ foforɔ. Ɛnha no koraa. Ɛno nti tete no nananom kaa sɛ, Asenfoɔ mmarima, sɛbe, sɛbe aburo, wɔnom di twɛpaa. Ɛsiane sɛdeɛ wɔbrɛ wɔn ho aseɛ som de bɛtumi de n'agyapadeɛ nyinaa akɔ akɔma ɔbaa Esiane sɛ wɔrepɛ ne kurom akɔ nti, na onni asennii bɛma koraa atwa mpena, na wodi kan ma no kɔhwɛ ne kurom koraa bere a awadeɛ mmaa so a wate aka wo so. Ae, mmarima a wɔtu tena mmaa so no, dodoɔ no ara yɛ asenfoɔ. Afei asennii bɛma sɛ wɔ, madi kan aka, wɔma wo sika a, ɛnha no. Wɔde n'agyapadeɛ rema wo, ɛnha no. Wɔresom wo, ɛnha no. Adeɛ sa a, ma no nkɔ ne kurom. deɛ wɔhwehwɛ afiri wo hɔ. Bio, nananom asenfoɔ, wɔnom mpɛ mogyafra. Hmm. Ɛno nti sɛ yɛka wɔfaasɛwadeɛ wɔfaasɛwadeɛ no, asenfoɔ wɔnom nyɛ bi. Dabi, wɔn sɛ ɛyɛ musuo ɛfiri sɛ ne nyinaa yɛ mogya baako. Enti wɔn koraa na ɛtwee Asantefoɔ adwene gyina soɔ sɛ saa wɔfaasɛwadeɛ nom ne ade no ɛyɛ mogya korɔ, yɛ a ne nyinaa no ɛwɔ asotwee ne nsunsuansoɔ wɔ akyire. Enti nananom asenfoɔ, wɔnom anammɔn a wɔatutuo ne dwumadi a wɔadie no nyinaa no, ɛyɛ deɛ ɛboaeɛ na aboa baabi ama Asantefoɔ dodoɔ no ara ahunu sɛ bi wɔ hɔ a na ɛyɛ mfomsoɔ na wɔnom reyɛ. Nananom Asenfoɔ yɛ nnipa bi a Ɔdomankoma dɔ wɔn ankasa. Wɔn nso dɔ Nyame. Ɛno nti Nyankopɔn, wɔn te Nyame nne. Wɔnom bɛn Twedeɛmpɔ Nyankoropɔn. Enti ɛyɛ a na wɔnom mpɛ fi. Aane, Asenfoɔ, wɔnom mpɛ fi koraa. Ɛno nti sɛ yɛka sɛ ɔhene bi awu, yɛrekum obi na yɛde agya no kwan yɛ ne ade, Asenfoɔ, ne wɔnom mfoa saa adeɛ no so, ne wɔnom mpɛ nti ne wɔnom nyɛ bi. Aane, wɔn mpɛ fi ɛna wɔnom mpɛ mogya ka gu nso. Asenfoɔ suban ɛno no. Asenfoɔ mma nso, ɛyɛ a wɔnom nyini kyɛ ansa na wɔnom aware. Sɛ nti ne sɛn? Mmaa no, ɛyɛ a na wɔnom tae ka sɛ memmoa me ho, memmoa me ho, memmoa me ho. Ɔde memmoa me ho, memmoa me ho saa, wobɛhwɛ, n'ani bɛteɛ no na waduru ne mpanin mfie so. Ɛno nti a na Asenfoɔ mmaa awadeɛ tae ka akyi. Ɛno nti ɛnyɛ nwanwa sɛ Asenfoɔ tumi tena ase kyɛ. Sɛ ɔbarima bi atu kwan, ne yere yɛ Asenni a, ɔdɔ a wɔnna. Ɔbɛtumi atena ase mfe atena ase mfeɛ pii de atwɛn no, yɛ a ɔhaw biara mma akyire, obiara nso nnya ne ho asɛm nka. Ɛno nti nananom Asenfoɔ deɛ, saa su ne ban a ɛwɔ wɔn mu titire wɔn mmaa saa ɔtwɛn honhom no ne memmoa me ho memmoa me ho no nti na ɛyɛ a na ɛma wɔn awadeɛ ne nneɛma kakra ka akyi. Asen nkuro a wɔn hene anaasɛ wɔn nkonnwa yɛ asen nkonnwa no, ebi ne deɛ he? Mɛpɛ sɛ yɛbɛhwɛ bie. Nananom Asenfoɔ nkuro bi ne Antoa, Agona, Kwaman, Atwoma Takyiman, Paano, Kofiase, Kumase Mpataseɛ, Wankyi, Amakom, Adɔnten, Nkoransa, Dompaase, Danyaase, Kobiriso, Abenase, Asuboa, Atwoma. Ɛna deɛ he na wonim? Abusua, deɛ wonim no fa sɔ so ɛ, na yɛn nyinaa yɛnkɔ na yɛsua deɛ. Aha na nananom asenfoɔ wɔnom ho abakɔsɛm kakra, wɔn su ne wɔnom ban ne sɛdeɛ wɔteɛ no, yɛaka bie ne yɛagya bie. Maka kyerɛ wo sɛ kagya bi, ɛno nti yɛ na nyɛ ne nyinaa na yɛde to dwa no. Nanso kakra yi ara a yɛahunu yi, yɛmfa mmɔ yɛn ntoma no ɛ, na yɛmfa mmɔ yɛn bra. Ɔhene yere Adwoa Aprɛ bi ne me din. Meda mo nyinaa ase. ma mo mo ani hwɛ a, yɛgye me twi no ɛfiri sɛ meyɛ twi nana. Meda mo ase.